Genesis ti aduanansia. Na Israel ne de owo nyina sim, na odru bi aseba, na obo afode ma naja Isaac Nyankopon. Na Onyankopon nam anajo anisuade hunu mu ka kire Israel se, Jacob, Jacob. Na ose, Minie. Na ose, Mene Onyankopon, waje Nyankopon. Nsuro so obesane akọ Misraim. Na meye wo man kese wo ho. Mene obesane akọ Misraim. Na mde wo asan aba enso. Na Yosef die, ne nsa beka wani amua so. Na Jacob sim fri Biaseba. Na Israel ma de won eja Jacob ne won ma ne won yerenom tenatena ntiase na mo a Faro sumama wode kofa no numu. Na wofa won moa ne won ahode a wanya wo Canaan asase so no ko Misraim. Jacob ne nasefo nyina, ne mabarima ne ne mabarima ma, ne ne mama, ne ne mabarima mama, ne nasefo nyina. Na one won ko Misraim. Na yenum ni Israel ma wo ko Misraim no din. Jacob ne ne ma. Jacob abakan Ruben. Na Ruben mabarima ne owo ma Jacob. Akra no nyina ye baason. Akra wone Jacob ko Misraim a wo firi nasene mu. Jacob mayrenom mfrem. Akra no nyina ye aduosinsia. Na Yosef ma wo won Misraim no ye akra baanu. Jacob fie akra wo ba Misraim no nyina ye aduoson. Na osoma Yuda di nanim ko Yosef nchen se omedi nanim nkyere no Gosen kwan. Na wodru Gosen asase so. Na Yosef siesie ntiase nam kosia naja Israel wo Gosen. Na ode ne ho kɔkyerɛ no ɔsɔ ne kon mu. Na osunyara kyere wɔ ne kon ho. Na Israel ka kyerɛ Yosef sɛ, Afei a manya mahu anim sɛ woda so te ase yi, wo ma mengu. Na Yosef ka kyerɛ ne nuanom ne naja fiifo sɛ, Merekɔma kɔka kyerɛ Faro sɛ, me nuanom ne magya fiefo a wɔ Canaan asase so no aba me nkyɛn. Na nipa ne yɛ nwanhwɛfoɔ, na mmoa na wɔyɛ ne. Na wɔde wɔn nwan ne wɔn nantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa aba. Na sɛ Faro bɛfrɛ mo, na obisa mo sɛ, mo adwuma ne sɛn a, monse ne sɛ, wo nko a yɛ mmoahwɛfoɔ firi yɛn mmɔfraase de bisi nɛ. Yɛn ne yɛn agyanom, na moatena Gosen asase so. Ebisɛ Misrifoɔ kyiri mmoahwɛfoɔ nyinaa.